ana awie anwumre Yehowa enshiro bibia no tucho bibia na mo ensi basa yi adom nyame a ode na basa ma Moses yi adom kase esire mu se je tanyame wo so no ho ne malama tudu ayira wo wemfo kase no wo nyame a wo ye nyame no tom pinti mo obonsam tokuruma bere esire mu se je tanyame wo so no ho ne malama tudu ayira nyame nufu ntabra ba mansa nyina no ma no wo kutwa suo okoji aman anansi kokoro kwa enanwumre wa chentan fa obi aman bia so kotwa mansa nyame enedai yeda wase yo kese ya tonton ye so nyame di konkon na numonyam wachini wade utumi biara ni wo enu nchi ne yesi du hiri enne anwumre yi mpaye na me fra mpaye me dwa mpaye obi bia wo tie me wo hawa mane musuo kwana na bi da ne so biara no woduma kwan sire mu seje tanyame wo so wone mana wo tudu ayira wo wemfo kase nyame sire bua won sire kire ya tamfo da biara da amani ampo nyame a woni mu mani ani kokoro mo tie ye sa wo mopo wodefo okukudurufo wudi ye chichi se mununkum na wudi ye nima na jusi wo jafadum wo wemfo meta tro way the pillar of God and the pillar of fire to me kasiye ama me watani suma bia hunu wa wakoto wodefo to me wura enanwumire bedu hineda yimpa ye ma me madwa mpa ye ma me ma wonipa bia wonpa me ba bi yie obi bia be sori ye tia ye de wobi ntonsa fa nkochira no busuofo so ye tuntuma fa tuntum hia no wo ye fita fa fita hia no bua ye tutuya na mo si yie tumi bia be sori wo ye soro do makma sori tie sa tumi no ene dai ye bom musuo gu ya tamfo so onipa bia won peye yie musuo nka no doa ne ho agira mu abire no kotifi ko hunu nsuo no aba na afo babisa Bible says say atamfo nyinara koma ye boye ho ban ye firi musuom ye firi maniam ye firi waham ye firi kwananam maniam nyina ndimu ayen na bibia wie paya odoma nkoma ya dawase ewe udi kunkun nim ti amen amen ana anwumre yashiam wudi mazana yeretwewe wena mizuzu bwafwe yashiya wudi ma yeretwewe mezi yashiya wudi mazana yeretwewe wena mizuzu bwafwe yashiya wudi ma yeretwewe Gaza majo nyame kaso Gaza majo nyame kaso Erade kasa me kwai na bo ye wa konkro yine erade kasa mo kwai na bo me so babe sana mruku mo babe laja wana mruku mo baba wate Elijah wana mnunkum wabeba na wo jefadum enda nwumre nyame wodi anim te se mnunkum na wodi nchi te se wo jefadum Metatron the pillar of cloud and the pillar of fire omwa ontutu anamonsie enda nwumre ye besua de kakra wo sunsun ye besua sunsun sem na me abrabo na ye bo no wo jesunsun sem to wa enye yie eno ntine nanwumre mafro simpie ne apa ma begina anansi kokoro kontentan so se abibia wo biara no utie mi fra nansi kokoro kontentan so atentan ya for man bia so onipa bia wo mpe wo bi nkoso a wutie yen wo soro gya nhyew amen wo nyame gya ba bibia ye yefo ahie mu bia wo gya nya da yenkɔ ne so ade bia etete wo ade bia ehaw bible said that no Pentecost dan duru ye no egya te se tekrema ye ka egya tekrema gya ene ne candle dua na ye tekrema gya wo se Pentecost dan duru ye no egya te se tekrema besisi wo matifi na mo start kasa foforo wo nyame wo yo gya enti wo yi ne wo di kire Moses wo gya fam wo yi ne wo di kire Peter to so wo gya fam ene wo san yi ne wo di kire Elijah to so wo gya fam enti nyame wo ye de o yo gya wo ya me zuzuma ya bre
Meti baba yari fuasue. Susue yabro. Baba yari fuasue. Mesoyo mesusube yabre. Mesaya baba yari fuasue. Susue yabre. Baba yari fuasue. Onyame sunsum mra. No mra mebo ayare fuasu. Esu obofo no ye twe no. Omra mebo ayare fuasu. Mami abrabo na ye bo no untimi nya sunsun sam nto wo ma ne nya yie da onyame wo bo ade no wo de sunsun ni bo ade enu nti wo frefre ne ma ne baaye no wo fre haban ma se haban ma empie mbra se de wo musu ene wo mo banye den etie wo se haban ma empie mbra se de wo musu ene wo mo banye den etie abrabo na ye bo no enye trara keke mame wamfa bibi anka bibi ho a enye yie wansori a yesi gidia enuma enka ho no enye yie wasi gidie a enuma nyeden enka ho wasi obi so wo gidie na woni nnuma enye gidie papa ye ka gidie enuma nka ho a tesa empai ba kwankyere nka ho no enya de be ye adwuma amie enema ne bi wona you need a direction. You need direction to push. You need direction to move forward. Apra bona ibekatedi na adoso na yehu kramo papa. So tiase sunsumfo na adoso na yehu de wo ka nokore. Sunsumfo na adoso spiritual niema na adoso na wuhu de wo ka nokore no. Enti ene ama wadwima ye obasa. Maamie. Ha ma woni na wate. Na yede baabi ade ne da no ye beka nokora ye dan akere mese bakatedi na adoso ena yehu kramo papa sunsum sem na adoso na sunsum sem na ayefo mese sunsum sem na ayefo enti obi etimi bowuram etimi ye de wo pe enti ne me tufo se woni nye den ena wo hwe sunsum sem na ayefo enti obi asori a ye ka abofu dwuma enya abofu dwuma ne se wo betina internet so abragio abofu dwuma wunyuma ne bekire wabofu dwuma wo ye den wo ye wo ayaresa wo besa no eno ne bekire wabofu dwuma wo ye taya wo babuo nipa ama nipa afiri wo hawmu ama nipa ani age no eno ne kire se yeso nipa yi waben todi asem aya da bia meka abofo mo mpebone obi bia wo se bofo si ne so a odin samone ne ma de da wo boa meka no kora kira wo obi bia wo se bofo si ne so no ni we koda de eche no ni we akoda ne chese bofo na wo si ne so no wonye bofo papa ne chese wo no kora enkrofo bi wo no enye duro makoji o mo nkoji eduro wo mo nkoji hwe wo mo ne hwe even kura mpo wo bosom kura mpo me na meka no kora kira m wakomfo kurompa woso no ye okomfo papa no wonkofa obi yire woni obi mpena nkoda woni amanfo nkoda amanfo ekoye ne woni omo ne da adahwe ma woni ndabo obi beka so nipa wedi wakoji edu obi wa edro woni wonkoji hwe wonkoji eduro woni takara kurompa edi nu yaso woni bibia eyano branding ene hunehuna me kan kora ye dan akira wo hwe ma woni na o wama wani na obedi asokwa beda no wachenkena omu nyina omu yepe yesu na kokko kira na su no bleku de todi afie besepa ni nkonu ya haban ye tase ne basenyansafo besepa eni nkonu ya haban ye tase ne benyansafo because sa besepa eni nkonu ya haban no omu nyina ese enti yestase ne banyansafo enti sunsun niema no ye ne obi a wonim nyansa obi a wonim de obi a wonya koromfo obi a wonya dufudepe obi a wonya dwaman obi a onkita dwaman spirit fornication spirit obi a nanu enya mienu eno no ye friend besepa no ne nkonu ya haban na ka ho ne de hey maame wo tase anu ahunu se ye niema bebre ye ma ye ninya dan ena wo ne tiefuo wo kurom amanfo edi amanfo etwi street e wo kurom mo woni na wache wama wani anawa obi de sisba da no 9 obi de wase bebo brass band se kekete push obi wie no na wa destroy no wa se wa brabo ye ma yani na wo ye tete abeti no na ne cha no hwe dama yani na wo papa obi wo hono mo obehye da brande ne ho me yesunsum nipa me yesunsum se mesema me takra ye dinu yasum ye yesunsum nkrofo e kana aya da bia me kawe
me yɛka ani a yɛde hu nadeɛ ne aso a yɛde te asɛm wɔ sunsum ma me oboa you lie bad untome you can't try me don't go there hey yɛmfi wa ne yɛmfi wo yɛbɛsɔre yɛbɛhyɛwa yɛbɛhyɛw yɛbɛsa yɛbɛsa adne yɛbɛma na yɛyie yɛma ne nyɛ yie so yɛma ne nyɛ yie yɛsɛ odiifoɔ kasa a onyankopɔn nyɛ adwuma yɛden ɛyɛ ma wani na wate na yɛtete abɛteɛ no na ne kyaa no yitutu wanamo yɛden ɛsisisisi yie na nneɛma ntimi nyɛ den ɛntane ma wo na brabɔ na yɛbɔ no wotimi nyi sunsumu nya den ɛmfiri mu ma ne nyɛ yie sɛ wobɔ mpaeɛ a wohia akadeɛ no bi ne nɛmɛde akyerɛ wo no wobɔ mpaeɛ a wohia candle wɔn sɛ ne maso candle white ɛne maso green ayɛ den atua ɛtoɔ maso candle white ɛne maso green atua toɔ ɛtimi nsi no mebisa adeɛ na adeɛ na mebisa no so mebisa animuonyam ɛne ayaresa ka ho ɛno nti no maso green candle no white candle yɛde bɔ mpa yɛ bisa deɛ ebie kwan so yes candles no ebiara ne n'adwuma a ɛyɛ den ɛyɛ eti sunsum akuakuo obiara ne n'adwuma nyamiabɔfo mpempem no obiara ne n'adwuma a wɔyɛ den ɔyɛ so yes saa na sunsum dwuma no yɛ den ɛteɛ obiara ne n'adwuma a yɛ den ɛyɛ nti na ɛsɛ so ma wani yɛ den ɛda hɔ na wotutu anamo yɛ den esisisi yie nti no wo bɔ mpa ya pe akadeɛ wonya perfume oil a wasra wasɔ candle wasɔ incense asɔre bɛn ne ba first Roman ya sorry edi kan ba ye still no mu guso shi incense still no mu guso agi wo mo na so so mu guso eso candle ma me ma wani na wate e ma obi ya na adaw e wo mu se enyamesom no ebinom tutututu amanfuo adwintugu omo no omo boa sika ene ma ha mu ne omo pɛ eno nti no omo yɛ saa de no no mo pese wo mu gu nyame anim ase na nyame so ye ngu n'anim ase me se wo be nyame wo se wo ye nyame serebu a won sere nkyere na tamfo mo ni na wate na wo mo mere be ye den ebe so e ma wo bia divert wo se nyame ni ho e ma wo bia na wo mo se nyame ni ho ensem ni na wo mu die ntia me ka no kora kira wo hwe ma me e ka no kora kira wo ma woni na wo na nyame no yesunsun yesom no sunsun ene nukudim yesom no sunsun ene nukudim kan yanko di for any kan hwe bibi awo 1 Timothy chapter 3 no wo se no kwasem ni so obi fa ohwefo adwuma na wo fa adwuma pa wo se no kwasem ni se obi fa ohwefo adwuma na wo fa adwuma papa enso de asasa ohwefo ni se wonya ne ho asem bi nka wo se de atwese ohwefo no se wonya ne ho asem bi anya den enka oyo yire ba akukunu mo ne amanfo enda oso oyire ba akode en ekunu na ni so da ho onya sadweam woso ono ma petete mo di wi tofin munyai obu on ma odi wi tofin ansa no abeya asori munyai asofo na mo wi tofin ansa no abeya asori no munyai na Yesu ye den ba kan de enko o se na adwene mu te na adwene mu ye den ate wo ye ne ho wese opa hohoye ohunu nkyerɛkyerɛ papa ntuko yo sofo no ohunu nkyerɛkyerɛ papa na o cheche won so ma se ene ni we nkoda ene komia we nufu ene fansa ko hye we yase ene so ene sofo bi interview me tie wo se fe wo ba se ne efa touchlight ehwe ho eno no ebe ya odan favor wo se eno no be ma favor ene nka ma ko ma ye yie ko mo so na ko be yi sika firi o mase e de abo mu kunu no akọ homa e ko mu kunu no enkochi amie Bible say wonipa be sam nanim mfifire ansa no wadidi wo de hyedem na ya manfo azan na one day wo ba kosi obi oso apetesi na be hunu one day no obi ba akoda no wo be sore entu mfiri mu da na be hu si yes onyankopon wo yodo so yes kan yanko Waso onye osaduam onye pupo na emom ojo onye sikani brefo
Osi odi ono wale fie su yi. Well, yes, we your software when do fie su nia. One respect wo ho a. E be den will be respect because the mayo ne ba wo no better down rough. Enti obuo bi anya den. E ma wo ho. Kan ye nko. Osi odi ono wale fie su yi. Wasi odi ono ankasa ne fie su yi. Na so obi hunu ni fie su dia. What obi hunu ni fie su dia. Woya de hwe nyame asafo so. Wono ankasa ni fie na ankasa no. Agija. Wono ankasa na ware dia ware. Won pa bi aware. Enti abaye dan because won ware. E no no yira tena dem. Won ware oba ba ko no no yira tena dem. No ma wo na di nyansa bre wo. Na hunu sai obetete emma na afa. Na yema yani na wo. Oni na wate. Oni na wate. Na edukura obi no nya nkwa no. Obi no mawu. Na me kiro sunsum niema ankasa. Na wotimi dia bo wa brabo. Na niema timi ageden adane ama wo. Hwe abrabo na ye bo no enye kwa unya odifo bi no onim sunsum a elia de better twon ho. E ka no kora kira twon ho. Esa wo be daada. Because no wontimi nkiro sunsum ade ma wo nya den enye. Ayada bia me ka ba ye wo sunsum tuma wo ho. Ya wo de haban ye ene de wo de aboa ye denye kan ye nkwan wose so bi ntimi hunu ni fie su dia wose so bi ntimi hunu ni fie su dia ebe de na obehwe nyankopon asafo so ebe de na obetimi ahwe onyankopon asafo so na nso asase wona wotete ne hunu nyina boni dimpa na wanhwe ahohare ne obonsam afidie mu saa verse 8 no se esu efata asomfo ne wonyere no Osi asomfo chese amua moye church yi members no mo ne o meyere no ade a esefatam o shes ade a esefatam emaku ade a esefatam ami ema wo sofo bi na ada ne won koda wate wono koda wa haw wono koda mami wa haw destroy abo wa ha mu brass band wo be se wa brabo be ma bi obeba wa kwan mo be ma bi abehyan obeja ma wani na ho wate na ye tete abetie no na ne cha ano no me de me ka no kola kira wa wonti ase ko ni ko ani enko osi asafo mu asomfo nso esese won anim ye duru wosi asafo mu asomfo so no esese won anim ye duru wo yo sofo esese won anim ye duru ene obi obeba won nche osofo bi wo no mu a wo ba bi obeba ne nche won ne beda wo ba bi obeba ti ye obi yere se ye obi kunu se ye nsuo se ye tumi se ye hwan wo de ne kote da akɔhye na se hwie ewiase na wokwa o mami ye meye nina ho wate na brabo na ye bono se nyame bie wani na wo hunu de be koso a obi ho no mu a oni ma wieye o de ne wo bedi ene odwene ho obi ho no mu awieye no onim de ne wo bedi no odwene ho obi o ya spiritual man obi obeba na kwan mu se wo mo ne bi obefa no obefa nyansa kwan so adaada ne no nipa na koda I want to mean ye bibia nyete e ma no no odi hu ke hu mami me se wa ho kire be ko wache uyi die beba ade bia so de etie wo se Goliath no enna na dwi me gina Yesu di mu se Goliath be ko ye de ye nkura tuo ye nkura krante akonam akode ye ni bi na ye gina Yesu tumi mu ye se ani obonsam be kokko ye mfa tuo ye mfa boba ye mfa chan na ye be defeat wo Bible said they will gather by one way but they have no call, so they are going to scatter by 77 ways. May God arise and let your enemy to scatter. Amen. Mami, wo be hiem, but ye mfrɛ wom, entom be scatter. Amane ne de beba, na susu enyina. Wo hawo ne beba, yare ne beba, na susu enye den enyina. Kan yanko osasa fumafomfo nso asase wonanim yeduru saa wonya anonta wonya asaduam apeteshi gongon chebe yesi osofo bi de hwentia ehya peteshi no bubu amane nsore ma yeden anom no ma ba ya afore apeteshi so no mu yedidi no didi ebie wiyam apeteshi de ebie wiyam tunum wiya na aduan so sa yewo Eradi nyamie se wa ma yewu
Yewe radinyamie sawama yewo. Misi yewe. Yewe radinyamie sawama yewo. Yewe. Yewe radinyamie sawama yewo. Yeso mo de hwentia. Tete niema ni bi ho no mu a wo te kura mpo na bisa mo se eyedin ansem ni adiye ne nipa hwehwe yesi ye de hwentia na ahya petition galo ni oba nu abebu Eradi nyamie bra Eradi nyamie wa mayewo Eradi nyamie bra Eradi nyamie wa mayewo Mr. Eradi nyame Eradi nyame Moses nyamie Eradi nyamie Baba Padie bra Eradi nyamie wa mayewo ada bia nkai uko sunsum sori ya me kire wani ya mabia odi wani betotofo ni wahunu so ehwo anya papa no afode afiri ho uko sunsum sori ya fa wani tufom so osofo ne bepew so odifo no bepew hunu se one onye papa first sign no hunu se onye papa wa fom kwan wo ho so dia tie so oba be pew first abe hunu se onipa wo yaza onka no kore oba ba be pew obepewa no hunu se me kasa me be pemwa emwa na me be pen me sa me nwa me dressing ka emwa na me be pen ho no hunu se odifo no wonya papa enko yie so hunu se wo no monsa apetition K20 apio ona omo yesi ebi omo de hwentia any we tofu ehye no omo no no hunu se wonya papa ena sunsun so de sofu bia adom ne enka no because so dey asofo no adom ne be kan enu na wo ye bone ye be chiwo so dey ase wo ya mi susuma ya bre aya me ba ya ni buasu wo be woni asie tumpan no so ye wo so na bofo na ba se sunsum wo ye sunsum bone a ana wo sunsum ne esi wuso ene mi bie woni ma bie waso no de woni atototo fom se odifo no se bofo no ansi ne so ama nanim ansesa ne ansesa ne kasa ansesa ka hu so oboa wo ya obeye obukata wo ya obeye atayiwa wo hu so wo ya azantana so ya de an azantana me so ya de an azantana me pa cho ene ebe kenkan comment enti no me pa cho comment ni ba pe mon kenkan difo usu Roslav o se nyuma ya woto ene uteachings no da bia wo hwewa e mo ka che ni kunukura se on frew efi se wo ye ni papa so tiasem ade a wo behunu wo mo ho no wo mo nya papa no wo ya no beda tisi ye wo ya me se wo beti wo ha musrade so tiasem se adumo na ankana because adumo na ebe kan na wo osofo no wo ya bone adumo na be ka agu onim ase wo do obi akoda hotel adumo na be ka wa be kire sa enti wo hu se ne ma ya ma me ehunu se olonto yuo o se adankasa ba fine court o si no be because wo ko ha yembelu so tiasem ana omo nya papa no wo mu di ehu kasi ehu be hyew mu so for no nya papa no wo mu ehuna me ka no koda kire me se me be bie wani wo di hu be hyew mu wo be kire asue David ade asoa na wo hu na de ya wa ye dan wa pini ho me so de asue David ba ya dan ada soa wo me woni na ho wate ese mo woni adan na nyame bie woni na wo hu nkurofo bi a obe wo si
I tell you what, I tell you what, I tell you what, I tell you way. I tell you way. I tell you way, I tell you what, I tell you what. So anybody here will say now what you feel. I didn't show me something say. Me muyane. I didn't show me something say. Me muyane. Me say baba jonyami baba why. Baba jonyami baba. So baba Moses nyami baba why. Baba Laija nyami baba. So baba padi matatro nyami baba why. Me say baba nyami baba why. Yeah. No one say, oh my, I tell you what, will be you. Or by the church, you David, the Eddie Aswell. Menina, sad near Mamma Bossin, who couldn't sorry. No one sad and I'm a patrol Janet. With tea and ye, what will back from, what do a chibaka from, and a binum to me called Jit to me. And no money Marco Coffin and the better. When no war back or corner da, no way Jew and new yam, no a Jew winch, and no need a D, no I say, or no I about a dancas, I was so long to you. No, by either who go. So the idea, a dancasa, because your baby will honor one, Okitanimuniam. Or baby will honor Okita ye, or baby Okita shira. A man multiply a dear, and in a man be brenamo cross off no almost some panel. Almost in shira almost so. Into a moon and Nimuniam almost internet as almost died down, almost Mahamusra dear, Tortisra dear, where we are what to be. One work as a Manchester Babacra when you been to a day baby mount. What you say? One work as a war pemoa. Into another year, then a year be a day, a mount. May cannot cry a day, actually. May cannot cry a day, actually. Me patch up or comment back. Now, ya can't carry a day, amount. Can you go? I say, as a from us from France, so I say when any more drew. When you're on tap, when no Sadriam was one young on tap, one young or Sadriam, I tell a beer. No kunu trempena, who kunu guma so peche, there be no. A yadia or sofu be the accident. A yaquanchebi or sofu be the amano. As one in my baby in quad than obey ye. You were gonna for a sofu be no more hanum. I want much less idea, man. You were a sofu be no more much less. I would a beshensa when tina. Any we tough in beshensa, no one no. Nothing else, Yami or should double banum or best at free, not sorry fee. Told the idea. Or so best at every day, not so if you can't go. Was so one year do for deep pep for 1 year a do for deep pep for, or so what did you dear intersem this year and 1 year mutium? Yes. Now once a year, no shakane, as I send me one, sir, or say, yes, I see your son share, and you will be another. And yes, so Papa is some sort of software, and now Mammy is some sort of software, and I want to be some sort of software that qualify you to be a Sunsuni. No. And then me can the cordial chop, Papa, and then me no bash me no be can't soon some me be near the honum. Or do a better so. Me, I thought what you fear, I saw what you fear, that doesn't qualify you to be a pastor or a priest. That doesn't qualify you to be a seer. You can't see ya when you buy a dear, sir. But will be one more baby see a natural tuntum cry who are dear who your madros. You make a ninja thing, and now, yeah, one in a row. Now yet it's Abetiano, and a child, no. Can you go? Was it now also your wisha cannon as I send me one? Was it to see your son a share? And until the chance I don't want about Sua. Your local show be a sing, and on the Baconat till. When Bacon met the 2 5 years. A gamma will be who or your crown for be who or your different power be who or fornication spirit to be who and I suffer be no why yan to and don't knew entity be yan. Enti adwaman no ya ntete na nyi adwaman na mfinimono wo de adwaman be wura nyamedwumam wo de krone be wura nyamedwumam wo de difodipa ne be wura nyamedwumam because ya ntete no obi and you have to get a spiritual father. Eli no yesofo pani pa but ne ma na ne ma badwaman me patcho me quotation na ne ma
Eli mano na wɔn badwaman fefew nkrɔfo do makwankyere ba no makofa nkrɔfo do mu nwan ba no makokum wɔn no mawe Eli antia ne mano osofo bi wo hɔ no ma wa antia ne mano because wɔn akasa de wo yɛ so ɔkɔtɔ wɔ wɔn anoma ho wo papa yɛ rapist a wo so be yɛ rapist wo nana ɛbɔ kro na wo so ewa ade ewa busunya nim ya wo mo panne so ti ase Eli mano no almost intimi nyame chia Elika ema hye Natali fi ema angels obonsam angel ebetoto Elia no yema yani na o neso Eli ne tete Samuel to yade intimi yaka ofra me pacho yi baabia ne nyame efre Samuel no so yade yaka ofra adom ne bawso unidi obi to ordain enkase me papa yourself wonti no oni wo me ba betake over enkase me mama yourself wonti no oni wo ba betake over adom ne nkan wa go and sleep enu nchi no che sunsum ni pabia na adom ne nkan no abofo no mo kan se de okonfo ne bosom ba no saa so na adom si usu a o so angel no o apia kirewo enemi bie wani ankasa kwa unu sunsum mu niema abrabọ na ye bọ no enye kwasa enye kirara sa mami abrabọ na ye bọ no enema wuwom ensem wuwom entima wani na ho toti afie mo wani na ho embra ni nyame efre Samuel no waye ohunade na okoka kire Eli ohunade na okoka kire Eli ohunade na okoka kire papa no sabe ese na mi hunu osofo bu ohunu hwe ohun system na ye den na okopa nkankra akopa yi akopa matale yu obi wa betima bontekua ese tedi bed ba kutua ni ba kutua na pampam do person hu na no hwa mami enye dress ne chese onipa binyo e ka no kura kire wo Samuel tete Eli na Eli tete Samuel be ye hero and powerful mami ma woni na wo enye ntekua enye rasta enya doma enya niema kuntan esi ninja ayi Chinese film enya no na kira say you are powerful kan yenko yet was for 1 Samuel chapter 3 verse 4 tell someone say ready you when the kira Samuel o say ready 1 Samuel no si minie no turika ko Eli nchen ko kan say minie na wo frame wo si minie na wo frame no say me enti na agese adom ba wo so a eyo frɛ no frɛ no so na de yetsew more than 5 years ni ewia ya tsrae ya frɛ sunsumfuo omo yakwa mesɛ ami omo mo dwen so ma ben omo ni hwe me ka no kora kire wo me say aduro ana abosom kora no omo ni bi odu am ko bosom ko pa no am higher rank o ka so mo ye okotra omo ni hwe yo baye kuro mo ni bi me say baye kuro mo nyadan aduro kuro mo ni bi me ka no kora kire eya no na za eya no me takra ayedi nu ya sum sei kura omo ni bi ka kora kire wo bosom e fe ne bosom ka oni bi me ka no kora kire wo wote pupa no wo bi edi wate no doku bi nu abe kan yanko o se me fra wo san kwada kwadai ne wadi fra Samuel bio na Samuel sori ko Eli chen ko ka say me dey na fra me no se me fra me ba san kwada enso na Samuel enye hu na Ewurade na wonye Ewurade asamo kire no wo se ni Samuel wonye nya den enhu na Ewurade na wonye nya Ewurade asamo nya den enkire no kan yankwa o se Ewurade ko so fra Samuel de to so mi wo se Ewurade ko so ye den efra Samuel enti ye wo fra ye wo mu nyame afra wom ene ye wo mu akasa kope enkankra ni endono ni entumpan efra wom ho mo ni na o mi so bi wo ho no mo entakre so akwaji aduro na aduro ni kura wo ni baabi aduro ni wo chinchincha minim spiritual man bi wo Ghana ha obo ne ho asafo hene paasa wa ben ono ni sunsum nyina no sunsumfo nyina no ono ne yom master ono ni like owa bofo maami okoje obi adwuma wo de koma malam bi ne yema no me ka no kra kire wo
meka no kora kyerɛ wo me kyerɛ wo esia ma kyerɛ bebe ekotu mmire no wɔkɔgyegyegye amanfo adwuma no ɛbɔ ne so a malam no de kɔma ne ma ne yɛ meka no kora kyerɛ wo wuti pupa obi di o wuti pupu anu wa obi adi no dogo bi wonu abe ɛwɔ kwayim ka ne yankɔ Osina erade koso efriend de to so miensa. Osina osori ko eli chenko ka se. Minie na wo frɛ me. Ana eli hunu se erade na orefra bofra no. Eli hunu se dabi. Nyame na afrɛ no. Because oba no afrɛ no. Maami ehwa ye wo ma ofrɛ ye den ɛda wo so. Obi anyame afrɛ no no. Woni nsɛmɔne da. Woni nipa nsɛmɔne da. Wonji obi ekunu da. Wonji obi yire da. One say will be da. Omo be a quanchina bonnet da. Mecano crack it out. Yet will be cautioned of Fred that was swap. Who slow hope because we be a such about so. Cano crack it out. Mecano so Fred that was so slow. Or Fred that was so usuro. We be a such about so. Said or comfort your bonny and the bosom the kuno. Sapson will be a wing John the best striker. And to wing John and to me allow say, Quan will be in Quada. Quan will be a Quada. He is not going to allow you. Yeah, Morino. Was it really catch someone say? Quadana so from a casera de Casana quality. Was it Quada? And to have been a opinion as soon as you for penny. Our bachelor will near ma. 20 years. We were legend. We were to some concrete. We were legend. We were to go like David said. About it, Madame Yamawa. We were legend. We were some concrete. Like David said. About it, Madame Yamawa. We were legend. We were some concrete. We were legend. Me se mi resu so konkono mate. Me wa di fu la je mi resu konkono. Me se la je mi se li ya se. E ba di na ba da ya ma wa. Me wa la je mi resu so konkono. Elijah no ko Elia ho. O se me hwehwe wo. Ba nya wo na me hwehwe wo. Usunsum na ɔte wo mu no. Wono na wompie mra enti woduru odifuo bi anim a esese na adom ne ka no adom ne pie ba na obekire wo niema a wo beye ena obeka wo hintasem o se yentwen kopim se won konkon ne baba yeso ye ba yeso ebenya hoɔden foforo ye beka hintasem eniema hinta ade obonefo na yesie no eno ne ye beka ami akwankyere is not one way akwankyere enye one way ne da bia odwan ebia okraman ebia okra ebia mawre ebia we me say akwankyere is not one way yeah nyame onye one way God Elijah okoeli ho oseliye me hwehwe wo usunsum na eti wo no manimpie mra na wone memna mekasa usunsum konkoro no manimpie mra na wone memna meyeden emna mekasa kan yanko Osinewadi baba jina ho fresh ene kane no oye no Samo ena Samo se kasa na quality o se kasa na quality ne wadi ka cha Samo se hweri be bibi Israel mu wo se mi be ye bibi wo Israel mu obiara obetie no asubmienu mu ebe ye no chio sa wo so bibia wo betie no ade a mimi nyame me be ye no obi biara obeti wo Israel mu no na so be ye no chio ye wade man Duantu ahene. Dunsia wo hia brefo. Kwa agya bi nyame. Obenfo. Esere mu seje tawo nyame wo so ho ne mala matudu ayera. Nyame serebu o. Amani ampo nyame kukura ntumi. Ben kecheche de bia fro patakum ye yam kom. Wo sura brada yefo. Wodi wo wia atichire wo ho tesantuma. Obo nsama fa isum afira. Odoman kuma nanwumire ye da wase wate. Se wo biebie ye ni wo ka wo hintasam kira yen na me ma woni na wate sunsum niema ho hia emra Haman solitia Esther anybody kai no esa ka chi Haman say ko ni ko boaboa dom na no ko boaboa dom mamu nidi mamu num enye twa enye da bia no bedidi o enye da bia no be ofufu o Dear Haman, see and Simon the car was so near me be one. You need to fast.
Esther ka kyerɛ no sɛ hwɛ me wafa no kɔ boaboa dɔm na no na me kɔ hyɛ ayi atade me kɔ hyɛ atade tuntum to ya se enti dumre bi a mata ne tuntum ne kɔ ya dumre bi a wo hyɛ tuntum kyerɛ tuntum itie ni dumre bi a ɛsɛ sɛ wo hyɛ atade tuntum hwɛ Esther to hwɛ me kɔ hyɛ atade tuntum kɔ ne kɔ boaboa dɔm na no na me kɔ hyɛ atade tuntum na ma yɛ dan maba me kɔ hyɛ atade tuntum me bɔ birisi ɛne tumi hyɛ tuntum ɔda ba ifo nko miti mo che kokɔ ɛne tuntum itimi so mani abere wɔte hwɛ kɔ boaboa dɔm na no na me hyɛ atade tuntum ne mabɔ birisi na ma hyɛ dan mu na ma suo yɛ dan agu awurade so ɛne maduku no ɛsene akuma mama zimbi maduku no ɛsene akuma saa wɔse ne kɔ boaboa ɛdɔm na no na me deɛ me frɛ yi ntoma ne ma hyɛ dan ma bɔ mpaje ma suo gu awurade so na dua Haman siye asi yɛ nsan Mordekai wɔ so no wɔnoa ne yɛbɛsɛn no wɔ so anadua mena bɛ na obi etu ama wo animguasia mena bɛ na obi etu ama wo hwɛ onipa no wɔse wɔbɛsɛe wo wɔse wɔbɛkum wɔse wɔma w'ani ngye maa me ka wakoma to ɔyam no nyame bɛtua no yɛbɛburo skoto wɔm mesi anwumere ɛyɛ buro skoto hwɛ wo nua no wɔm so ma ho ntɔw wɔm ho ntɔw mo da mesi dua Haman siye si yɛ nsan Mordekai wɔ so no nani baa ne ho so no na wɔno ne yɛayɛ dɛ yɛasɛn no so mo a mo report video no mo nyaa wate mo nyaa nyanya de a yɛbɛ film mo a yɛyɛ video a ne mo report no mo nyaa ɛsa yɛbɛhyem kukuo mu de makɔhyɛ yi apum mo bɛ hu si yes mo a yɛyɛ video a ne mo taseɛ ne mo report video no sɛ de video no ɛnkɔ n'anim no mo nyaa abayifo no sɛ yɛbɛhyem sɛ mo suro de mo yɛ no mo suro si yɛ bia manfo ani sika mo nya ni bie mo alboche fa mo ni bie mo nya ni bie to de atie bukata na dɔɔso ti video na mo report no mo nyaa kan yanko difo ye toaso ɛwɔ Esther chapter 4 verse 15 no wɔse ana Esther ka sɛ wɔnkɔ ka nkyɛ Mordekai ase wɔnkɔ hyia Judafoɔ a wahu wɔn ni nyinaa no ɔmboa wɔn ano saa wɔse wɔnkɔ hyia Judafoɔ na wahu wɔn nyinaa na so incense ni sɛ ya na esi gold wɔ yinim na wo declare ne ma papa yedie enkoso onipa bi hwɛ aya permit to incense wate de bia obetimi ahye bi wo wodem maami aya pesunsum ne ma gu ho wate ne gya isade na mo wie no foti ase atwere bia de wode beto ntaale no jabi ne fa ye wo hu adwuma wo sunsun wate gya isade na mo wie no metato incense wo yi hwam wotimi so de bompa ye wo frɛ mo sida me pe metato incense ne bio me pe ne oil ne bio na wasra na wahye na bompa ye yo metato candle so ye de e wo honom gya isade na mo wie no isade na mo wie obedo dem wo fia be fa be rewo kana kola kyerɛ wo me say obedore ama wo fia bayifo aberew me ka no kora kyerɛ wo fie wo so insensi bi no so ke me so be hunu nyame ani monyam me ka kyerɛ wo hwie me metimi akyerɛ wa kwankyerɛ mo waye ama hunu nyame ani monyam just one day pe I'm telling you the gospel truth sadenam no jawe adokodoko wade no tore bi jai ice cream no ne fa yo kra ho adwuma kaba no tore bi a eye guarantee no tore bi eye chains ahodo ne nkapo no tore bi eye sika ne fa yo kra ho adwuma fa yesunsum adwuma ne jai sade nam na wiye na niam ntimi nane e ma wate na makeup so no beboa obeye wo abayifo no me so twi makeup so wa twi makeup so obeye wo o shatale papa wa shatale papa wobeye nti to da bia ma me pocket bi ne fa yesunsun adwuma ne sunsun se mo pe mahala dodo to da bia free zal kan yanko o si ko hye Judafoɔ na boa wana no tie akwankyira ga yesi gidi a enuma nka ho no enye dwuma ma me ka no kora kyerɛ wo misi gidie wo gidie na woni nnwuma enye dwuma gidie nnwuma nka ho no ɛde ne bayifo timi kofa beebi mfuo dan ma me ne beebi mfuo no bayifo beebi mfuo no de bae na bae wo bi di egusu ho ewo ho
obi di baby mfuo bayifuo bi ba hanom me beyi na kyerɛ hwɛ bronya duru ye no December no obi di kɔ kyɛ maame pani o maame abrewa ɛne ne nyɔnko abrewa ɛtɔ baby mfuo wei ɛde kɔ kyɛ no baby mfuo wei hwade etua na akyi baby mfuo ɔyɛ fu baby mfuo ɔyɛ chacha December ɛne maame abrewa bi ɔba ma sɔre obi tɔ baby mfuo de bɛ kyɛ no Ghana for bibi wo wiase o just wo kuru ba yie di ama no encha bayifo no omo practice bayifo betimi atwe wo kra e de ahye baby mfuo mu akyekere wo ama na ye yie me ka no kora kyere wo ama wani anawa December no ane abrewa bi oba ma sɔre wo so bi ni bronya de ebre no bronya de ode bre na ye baby mfuo a oye fu ahwene egu na chi ena kokɔ ena ode bre me so obi ni de be che no baby mfuo na kokɔ ba ko tete oku akokɔ na chete o initiate no obayi ni hwɛ maami mo ni na ho wate na bibi wo baabi bibi ni baabi anka ye da anka ye pono no ye ntu bronya no se o da obi abeche made ne menti ase wodi baby mfuo ene akokɔ ba ko ene odi beche hwe odi baby mfuo nanim odi he no wa bo nteku a odi ate mi wi amebo nteku a kire hwe ti baby mfuo no so ye fu so ye dien yo and what the day, what the bad chair no. Ope. For the baby follow, so you fool, so you dear you, and not the bad day, what the bad chair. Swamma when near Nawa, one nam no be at Tibia so wire. Ain't you know, Obia. Wo gidi enuma nka ho no enuma ne akwankyere because abeyifo no mko campa omo practice because wonim say onipa yi oni ho ba me kofa baduaba ma twene kra ahyem ebe ye adwuma ma twene kra onso bi di baby mfuo ene akokwa abere obi o wonim se me de saade ne koma nipa na mitimi ama ne bayi o so baby mfuo ni mu krompa me de bayi ni hye baby mfuo ni wo de wa ahwe Miss Ghana. What you here? What you heard you train at you? A honey new money guno. Hano, and a new money then, a guno. And I made a for me, you are fair son. What did you come out? Uncle Abrewase, baby, for Fanny, Penny Agro. Ghana, yeah, cool. Messiah, yeah, cool. And camera for me, you are Moody Agora affair son. Who got top Akokwa, and money a talker. But had I the Kakono, baby mfuo, any new Maya ding, a bunet. To one my 1 year now will be the sister better no 9. I bay for almost year bay you are there practice, almost practicing new money than I can home. Because of a cuckoo, of a father dear, or better just walk and cheer for canoe, the woo couldn't say, or did this say, what Sina or better Wakoma. And you know, and Paiba, a quanchiranka hono, mammy, and Yetuma, a canoe corachina, and more be not now Saquanchirania, a quanchirunia papa was Humba Joe, Wunya, dear Bonnie and Hobessa show, the canoe corachina. One just a quanchirania, a quanchire flicked. Fiti choduma kuma bo ade yesi gidi enuma nka ho no enuma ne se wo be ya kwankyere no because obayifuo obeye no ukọ conference ko pe abaduaba bra no akoto abaduaba na ye aba no nipa na wo be ye no wa fre de crash abaduaba ni mu o kra ya obra o wa kra afua bro wo be hu ano wo se waba no wa kyekire abaduaba no no de akoto nsuo mu no akobo ni dua mu na ye adwuma ma hwe Jidi enuma nka ho no wode enye adwuma o ade unya enuma ye den eka ho enuma na bi ne de en ebi ne se waso kandiwi de wo ya wi de wo titi wi de oni we di asie waso incense na wo bompa ye wo samane wo kan samse ye den egu ne so hwe practice make a man perfect
wan practice bibia enye yie da emro nko bubu jere kwa fasuo no wonu ne ma mo de ko ye akwankyere firi tete wache emo bi na ada usa akwankyere nye ema bayifo bi na ada so we da akwankyere nye hwe abayifo nde practice obayifo bi achi nuro so obayifo bi achi bosom so because we power saboni bayiye no ban abayifo kro mo nante ye wolonto yo sadankasa ba fa ko to si no be ko dia se eta so sorry wo dware we na de we broskoto wo mo na de we ehye wo mo yam mam o mo bejan enkwase ade ma na o mo de ba wo so no wo mo bejan abayisam no because o mo practice ya wo so practice gu wo mo so bayifo timi kota ponche no afre wo nipa kra asem ni waku aponche no ade ba chi no nipa na wu akoma ayo so kota ponche ni bi hwe moni na akwankyere bebre wo me pacho ma me akwankyere wo ewuwom mame dipa ko jan brisi enwira ayua kukuo munum ne ma wo bible mu emo bi na da wo emo bi ntu futuro nya dan enwuani ene sofo yi ayi sofo wa mo se frente wasi obi o panimonyama fa wonsa ko hye obaase wo do wonsa ko hye obaase a na wo de o ko afa torchlight ko ne fa hye obaase wo wi afa ye wanim good eye good na ukutu good na ukutu mami mesa kwankyere no wonya akwankyere papa wasumu bedwo wonya kwankyere papa ebe solve problem ayeden ama ka kwakyerewo akwankyere fitete obi obeka chosa kwankyere nya no oboa ka kwakyerewo akwankyere kwankyere akwankyere nya woni na ye tete abetare ne chaade no akwankyere wo bible mu woni makwankyere kukuo ayua brisi ko jan finidrodua okuo nua kan yanko ye hwe bibi Exodus 25 osina wade kire Moses kire Israel for no no omoma so aforibody obiara na koma kan nche na monye maso aforibody obiara na koma kan nche ene monye ne ho amaso aforibody osina ye ni maso aforibody amonye no wo nche sa sika na dwete o sika na dia dwete ene ko abre tumo mo ya kwankyere na musu wo ya kwankyere pese wo sofo no wo na odu sika kwa yama no wo de cheni free akwankyere no to wodi kodi ye no me fa sika kwa yama ni edieni medi tebe ni babusi medi so ti asie mo woni na wate na abrabona ye bo no wama wani na obi di sesba ya dan ebe da na wona ka ne nko osisika na dweta ne ko obre osisika na dweta ne ko obre ani bibire ani asawa ani kojan ani asawa fufuo ani mrechi ehu nwin ani odwan ni nwoma ma me wanu nti no ohene etena asia wodi na tietia dwan ni homa no so de nti ohene etena asia wodi ni nan etietia dwan ni homa no so de se ade bia bebedu ne obebre ho ase tumi bia bebedu ne obebre ne ho ase ade bia bebedu ne obebre ne ho ase ma me ka no kora kira ho ma wani na wache akwankyere fritete obi be ka tosa akwankyere nya ne woboa hey Donald Dua was so candle 7 white candle and a candle me kire wade osunsun abofo no omo ye emframa ni ja the moment a obeso candle wode wano ebehu candle no ade bia wo kan ye enya dwuma wo dum kendo afa won saye den edum no tede me de me nsaye no wo de won sa dum na ba ya den ebedum enso kendo emfa wano nya den endum ne da ehu mframa te e kendo nim esa ade bia wo de wano kan ye bia no afofa because abofo no wo mo ye ja ene mframa enti se wo so kendo o ma mo ye kendo prayers no me pa chawo ene me kirewo kendo mu papa o ma menyi ade no na mo huru manimu yi o ma menyi ade no me huru manimu yi chodi asem ene me che osunsum ade hwe obi bia wo be so kendo sei no ya wo so kendo ne sei ya hwe kendo no wo so sei ya na wo de bomba ya ehu the moment a wo de wano ebehu no asem bia wo bia wano kan ye bia afofa ko because abofo no omo ye ja ene mframa enti the moment abehu no say me pa chew ade na empaibo na wo boye no empaibo no enye dwuma ade ndie ntia wo so candle ne de bomba ye no ade na wo kan afofa enti ye so candle a candle ni sisu sei no se wa bomba ye wie na wo bedum na me pa chew ye ni sei
na enum emfa wano nye den endum candle no because no yano no eyeja ana abofo no so no omo yeja ne de emframa so the ase omo yeja ne mframa enti the moment ya wo de wano ma che nti asem na wo ka ye no uhu opamo angel no so wonya den onko nti mesra wo bo mpa ya emfa wano nye den endum candle fita ya de bompa ye bisade tuntum no obi bia bayiye tew so obosum bi hawo efie bayiye bi tetew amane bi dawo so ade tuntum wo abrabom ni baba bedu be no wonim agu ase me pa atwa kope candle tuntum black candle summer wom wate summer wom wo so black candle na Psalms wo be kan Psalm 140 verse 8 Psalm 140 verse 8 Psalm 109 Psalm 91 king kan go so eni agoro akwanchire wo akwanchire fitete fa brosko towam efia beifo ne brosko towam woni pa bia wo mpewuyi woni pa bia wo se wo ma ho ntowo no maami ono so ma ne ho nto no hye no misra wa hye wo ma mo nsuanya so mu nyaade o mo ye kan ye nko wose ani sukrama ngoma ani okuo nua wose ani de sukrama ngoma sukrama emure mu krama emure mu krama sunsum yade ne yade emure mu krama fox emure mu krama sunsum yade ne yade hwe oni na ho ani okuo nua hwe ya won jota kwankyere nye akwankyere fitete wate nyame krobo ba wo be ya kwankyere nti ma wani na ho ne niyama ntime nane ma wo yo si gidi enuma nka ho no misa ba ifo practice uko konfo ko se ko uko se obi ase ko pa bedua babra yo ni ba ko se bedua ba fa ne bra yo ni ba ko se fa ne bra ye ne se toy fa ne bra ye ni se fa ne bra no practice make a man perfect aden na one practice hey ya ni agro ya practice ni ya mankasa ya keka niema bom ma niema ya niema no say warrior empire things are knocking things kan ye go o se no okuo nua ne kan ya ho o sra ho ani nuhwam a wa hye ho aduro o se ani nuhwam a wa ya dan wa hye ho aduro zo wa we e aduro efie gu we e aduro ma mentwe bi mu wayi one glass ma wa o se ya hye ho aduro o za de ya hye no abamu dika enti we obi wo problem obi wo haw obi wo amane utimi sebi mane nom utimi dibi emani dware amese abamu dika maami akwankyere emfa wa kwankyere ni agoro no de akwankyere di agoro ade be yawo ka no kora kyere ho hwe abrewe enya no ho no ba sori ya ade obi de bre no buronya no bi to we ene akokọ eno de bre no se eno no de be che ne buronya de enka emesiriwa emrewa mienu a mu wo ho no emrewa mienu a mu wo ho no anka obi abrewa ebe to tebi be yi bebi mfuo yi hwe bebi mfuo oyefu bebi mfuo oyefu nko beto bebi mfuo yi e de akoma no se wonje ena akokọ baako tu utwa akokọ netia no ira to bekumba ya initiative enti abayifo no wo mo practice niyama me ka no kora kira wo mo practice niyama to mo ti ko to beduaba ti ko to toy ti ko to sei no afre ni para class mu no afre we ya hyem adanti na wo to so no wo nhye aduro ya bible kan bi hye wo hyese yare wa hye no wo say we ya hye abamu se dika we wonum na wo dware bi wonum na wo dware bi ade be che no na ho aye odenden na niema timi aye den adane ama wo osofo wonim de osofo wonim akwankyere osofo wonim sunsum niema anya se wonim su obi onim sunsum niema wonim direction obi a wonim sunsum niema wonim haban wonim de haban ye wonim de nubra ye me ka no kura che bible na e ka no ka ne enko osini okuo nua ka ne ahonwo sa osra ho wose okuo nua ka ne ahonwo osra ho ani nuhwam a wa hye ho aduro ani nuhwam a wa hye ho aduro apopo bibira abo me pa cha apopo bibira abo ne da ewan apopo bibira abo no ni mse matana mo bi a me no pa
When apopo bibire abo ye ka apopo bibire abo a kiti me no ye fe no afurofuro bo no when ye fe apopo bibire de en abo ene okuo de en enua ose ne apopo bibire abo ene abo a wodi besisi asofotade ne da abo ni mu sa na wonya tena bia kronkron wo se wonya tena bia kronkron ye den e mawurade twie na me metena wo mu no the moment abaye sa de nyame betena wo mu ye woni ama wutimi ye efre nyame honhom e ma no betena wo mu wo fre nyame tumi wo fre angels ma wo ba wo nchen ka ko kra kire wo amfa bibia nka bibia nya bibi da ate enye yie ede nam ni nam nya de be yie practice make a man perfect practice sheda be fo no mo kwa no ma fe wa moto no ma soja abai fo mo fa man tise soja we kan to shia we kan to shia eja abam se gbi abai fo mko campo a uwura abai fo campa o mo fa man tise soja we de ne toba na we de ne toba no ma ka hia mu se gbi ne ja atom no mo de dare senye sija so no mo de dare senye den asija so no ma kota ponche no ma frɛ o crashim no ma twa e ka no kora kire wo mo kora mo practice ne yama ne wowo o tena ho ne yesa asofu abumi ntine sese ma bre wa bre asofu ndo mebum because mumu bi wa mo mpa de papa no so ti asie mumu bi wo no mo mpa de papa kan yenko ye to aso 2 Kings chapter 2 verse 19 wasi ne kuromu ofo ka che Elisa se hwe kuro idi bia ye fe wasi kuromu ofo ne ka che Elisa se ko ne di bia ye fe ntwe to obayifo bia wo bayikuku me so ikuku ketu ayi te dra na dwosa na me de hwe sei you look me I look you London so ti ase you look me I look you London nti we no ye de yesunsun ade a se baye bi be haw baye bi ba wo so baye obi bi ye de ye posa enubna ka ho na de ato enubna na se na wodware ama niema yeden aye niema ye woni na we aba we nyame ka ho asem na we ye ka prekesa na ya prekesa na ya mokototo no aya na enye papa woni ye fa ne prekesa nkasa wa won sa de atie no oba itraye so obi achi prekese we no aweni ye fa ne prekesa nkasa we ni mi amafuo mu nisi eto bibia wo pe original prekese no age me ho dia ka no eye bombu grat eye poli ye ka prekesa we ni ye original prekese nankasa no ami ye wo bubu atse prekese nie e bon eyi hwa yeso nyame ye prekese ja madum fiti krotia ne ho agye fiefiem dia we ne de bo nyame nsamrane prekese ja madum nyame aw fiti krotia ne ho agye fiefiem ento bibia wachi etaaye wo ya no me pa chew aya fa prekese eto wachi sen wachi line no na wada so wo be dai ya ye wo samsa wo be kan wo wi ayi prekese ne gunsuom ne nom wachi yo ya no me pa chew prekese eye powerful prekese na aba na ya abaifo no atwimu de di abakura no emmon ako anketenkete on say the straight no straight so bi achi we ene ye kan prekese enti se wo ya de aya da bia meka me yesunsuma de me fa de fonyew eye oil a wotenka mo use me oil se da no uhuru se yes this is oil enye popo mali adwon ni bio ye me yade papa ye den emawo me yesunsum ne mama wa wo de ka ho se ade we de eye hwam ade we de me dwade ade me kra ba me ho enye popa moli bosore ye ka prekesa so yes oil me de be ma si dware a wo ti oil ne nkase this is powerful oil haban bom ye twe haban mu nutrient no because haban boa yeso nipa bia ye nipadua enti wo relate to dua to wo ye nipadua no bibia to na hifa sa na ebekọ ye nkodua enkoje power mfiri dua ho ma saw yare obi hu ba bibu a ede na ye de sa na yare ye tunubna hambama ni yesi ni ade achiro ni pakono odo
ma wani na ho wate na yetete abetie no na ne cha no na niema ntimi dane mawo to dia tie na niema ntimi nana nti ye wo prekese oil aye si prekese wo ho kire da wo so wo amusuo bi da wo so no eno no ne prekese oil no ya to ne din bonsam suro nyame spiritual oil me pa cho ne sikanie say ne tie enti obi bia na wanya sa oil we bi no me pa cho ye de prekese na aye enu ntini akiro bonsam suro nyame ekita all the keys, all the spiritual keys in ekita. Enu ntini atuni di bonsam suro nyame spiritual oil no ya wo prekese na prekese ne di enubra bi ek enti aye hwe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 h Tete Johnson and garlic. And I suffer for na more kekere. A man for so omo so no for garlic and fansan. Munya wati. Na mo ma no mo papa no mo wo fie no. Mo nchiro mo sa akwankyere fo no. Mo sa man for the toilet in slash ro mo ni mo no. Munya wati. Na mo ma no mo papa o mo ti fie no. Mo nchiro mo sa ne ma no. Ye ma ye ni na ho wati. Mami osofo nye obi ade bia no bi be kire wa obeye o bo ho mpaye na de mantimi nya den endane nya den emawo yetete abetie no na ne cha no kan yenko wase de kromu di bia ye fe se de mi wura hunu na nsuo ni so nye asase no ma na o ma pon wase kroni di bia ye fe na asase no ma ne no ma no ma pon o ka kire odifo no wase ma me nkyene mo ma me ayoa aja de bia me ka hwe utimi di ayoa edane musuo a obayifo beji obi bi o de sha yuam obosom beji obi bi o de sha ayuam ayoa yade aye korade wom kukuo so yade ye ko ene kukuo bi aye bosom ti uwura sunsum a kukuo bi a ne omo di kuru bosom ti kukuo bi omo di kuru bosom ti ene me kira wade bi a obeye obi wo ha wa ye bone obone a wo ye yinte no onyame onfi obi obi wo ha wa ya bo hyepen obi wo wa ka moja to akupen enti onyame entimi ntie wo mpai bobiem ene me kira wade a obeye wate wo ba kope abronoma fita reta abronoma na de be ma na kwanche na wo ha ni ma me wo be pe me kira wade obi wo hono a wa ya bo hyepen enti no emoja ne go atifi enti wo bompa ya nyame wontie nyame woni unkasa ankwala ne kra tata onipa bia na obo ya bohye no to bia akwala bi wo hono a te se mimiti wi na me maame eyi mi gu ya hwade anka me ba beye so piase enti mesasa ebe ha no mesasa ebe hunihuna no mesasa ebe bo ne niema to agu to bi wo hono ma bra wo bre no eye saade no eye sasa enkwala na wo yi omugu ye no omo sasa ye den edi wachi enti be pa achew obepe abronoma unya white dofu seya unya white dofu seya unya dofu na pede owo fedes won se de otu no obepe de owo fedes ene me kire wade wo sunsum pa obepe de owo fedes unya de owo fedes na wo ahomache wo be sori obe kanse munyinara wasro do man kwaso fa abone nchew odi aboa na pra wo na munyina wasre mpaibo na wako jaya aboa no enku no enye no hwe jano na wonko enku ne nwe emo ne bi wo no ma ye do mo ya kwancha ye enku mo teddy bed teddy bed entekua emoni bi hono ma ye de omo ya kwancha ye nkuom ye jawo life emo ko omo di musuo ne ko because ye yi musuo ne ewura buanim entaboa ne de emfa nko ye yi wo hawo ne ewura buanim aboa ne de emfa nko wo unsem ye bo yesu eso no honkokon dane abono ma besi ne so na wo se tu koye na anka obesi so ko mbeku nawe me say ye na ye de me ofufuo ye na ye twoba kan kora kire wo
enti wo so ye bema obema bi wonom a uyisu kondom aso why abortion nti mesra wo obepe obi ane niema nkoyi ma no ebia wo boni bia waye ohaw bia da wo so me pa cha wo pedofu na white dove wasrem paibo wo dia pra ho nyinara wasre bone fache wo wia aboa no jano na wonko ofa musuo no ofa wo haw ofa wo kwana na enye den enko mawo na wodoma nkoma anya den entio wodoma nkoma nkae wodoma nkoma ne ma papa ntimi nya den emra wakwan sa na sunsum mu ne ma ye den etie sunsum ne ma no sa na tie obi wono ma waka the moment akwala bi wa yenyini ngu akwala bi wa yemfa aduro nka akwala bi wono ma yenkoya abortion enche no tubit me sizi wo bible no tubit me sizi wo bisade ni enu fie be ye na koka ho na ye two troubles one god two pedofu na wo abrochie kra obetimi aye wo pedofu na wo frema me kiro se de obeye no wo gya aboa no ama aboa ne kɔ onfa wo hawo onfa wo musuo aboa na ekɔ akɔsra ye den ama ese ye de aboa ene pata eme lipa ese ye de aboa na ye den wo ye bone ye ntimi nku ba emfa mpata mawo ye ntimi nku nwia emfa mpata mawo eno ntiri nyame ebo emoa no ye de obo pata eme nipa yoti ase ye de obo pata eme nipa usua ofosua you are late no you late nti we are no akohwe ne back because nche bia ye bepon tie de aboa ene pata me nipa nti wo ye bone a yentimi kun ba wo ye bone a wo maame ko ye bone a yentimi kokun no obene nase ye de aboa ne eye den e pata ma nipa kra ti mesra wo ye saade ni bia na niam atimi aye den akoyi ama bra ye bre nyinara no ye nkwaje ene da ache no babi ebenya edi etia ye den ato babi ebenya ye pe ohomia ma ye kra ye pe fahudia ma ye kra ye pe wojia ma ye kra ye pa sumdua ye den ama ye kra toti ase ti mesra wonya dofu na wo ye oba no ya abortion da me pa cha akwankyire nie ene eyetufu obo me de amaw the moment abeka mojegu no obo mpa ye nyame ontie nyame ontie mpa ebo no le na chia ye den amaw me pa cha ade a wo be ye nie ama ne matimi aye den adane ena ma ekira wo no ti sunsum niema de wo probia ti wo pra wo de yi hu nsuo ohaw amane kwanana ba lock bia no na wo de aye den wo de aye na eniema timi aye den adane aye den amaw sana abrabo ye den etie abrabo ho no mo no wo boni yi a bema niema daniema sunsum niema no oye ni yi a ebema niema ye den adaniema nti ne ba chokope why do funa wo frema me kiro said obeye no mate the moment wo yin nsanyegu waya abortion da no wo bom pa ye ne nyame ne bu afu because wo kum nipa so ti ase meti wo nka me ma me kumia nka nipa bebrebe nya me ho mfaso nti obi ho no mu ye by mistake obi o sa onkwala aboni ene wadwaman no ho aye odete sakoko no yin ena ama na koba ne sa nti sire nyame onyame wo sire na odo oboni be ye den ebe chew ti sunsum ne ma de ma me e wo ho pa nzo obi obe chew se sunsum ne ma me be obi bi obe chew se sunsum eni ho no mo no oboa sunsum ye den e wo ho nti nyame ya domu a ochina dasenne no yebihia me pacho ochina eye spiritual bath ochina eye spiritual bath ochiro biya medware me pacho eye spiritual bath ochina ye dware mo na mo samo pa kwankyire dware no me pacho metatron wood no ya hye ni nyina ye dware asra ama yidi aye den aba me pacho ochina ye dware wia me ma oil soronko a wo de besra ama ne matimi aye den adane amawo wadwuma sema koyie wabrabo koyie ba lock bi wo ho a ni nyina to aye den etwa
me pa chew ochina eye spiritual bath 4 o'clock near starting me pa chew abrochire for na mo join warrior empire no anwumre me de beto platform ne so amam mo bibi owo Metatron enua ne bi wo hono mo no anwumre on starting schedule wonsuom ebedu ochina no ne adise dike na anwumre no wabo bi egu ho wodi bi adware o ma no na ne matimi ayedan adane ama wo pay product ne bia number ne ye pini ato ase no me pa che wo frɛ a won sabeka product ne bi wo pe sunsum ne ma ede ne how bibi how wo pe sunsum akwankyere wo pe protection ye protection ye mfa na ntwie nye ye protection ye de endubra ene enhabanma ene ye protection ye mfa nkawa ye ha ye ntonkawa ye ntonkapo mo ya mo frɛ se mo pe nkawa ton me pa che ha nye blastmate me pa cha mo amofra se mo penka wani nkapoton me pa cha ha nye blastmate ha ye ntonka wani nkapo me pa cha ye enubna ngani hahama eno na ye protection no odema nkoma enhira no tutu anamo nsi medini na nankoso hene the second of Chichamanti warrior prophet Gideon Ofori asiedu kwatwe oni pate ne ho ase a wompe age wo ba beka me Ofori amanfo edura manfo an ye kai ya anom Gideon krante nufa no edi miensa na kita me nyina yakofo odin Gideon Ofori so ye empanifuo paedi Gideon so ye the warrior erade enshira me pa cho mo amode mo comment by ye kenkan wo question bia me pa cho ye ne 5 minutes aka ye de be ye question and answer obi bia wo question bia ye me ba ma baby Olivia ho te sen erade enshira ye amase wa herbalist enuo ni bi wo ho ana amase wa herbalist no enua no benya bin me pa cho ye herbal shop no amase wa ene dan no ade bia wo pese wo so de be shita beka ho enti wo to haba no pebechita wodi ebese wo mpane so odi for pachoma Olivia say okitaba 1 year a wanya henia ope edro de amano ya okita eba wanya 1 year a wanya henia say oye edra wo de besa no me pachoma akope aponchi abodwese 3 days bia obeyam ne hini no obeyam na wo de akedo kakratum na wo de asano onya 2 years de obepe wagashi elips no wa de kwadu wanu kwadu aka ho na wanom etwe ni nyina ebenane Mami Janwa so say abusua pam edi nechi a obede ya abusua pam edi wachi a me pa chew we me hia wabusua din enton amobbo ena kura amufiri so na owo sapom ya mehwe mama na ma kire ehon niema obia ne sasa edi nechi abusunya sasa ye ntwam ye tifrase mama Lydia ho te sen obapa ye ho enhira ne rade tutu anamonsie utim from England ye mama ama Esther utim from New York brother Dan all the way from New York brother Dan umpomo te sen ye ho enhira wo no yere abena bre nyina mutie yen erade enhira mo pa ofa mo mfira dom kwado ye me royal baby one we say royal baby ono so utim from all the way from Georgia mama party ho te sen erade nka ho kuma enshira queen erade tutu anamo NC royal baby one epumpomo te sen erade nka me kwa echire kone odoma kuma enshira no tutu anamo NC Emmanuel erade enka ho wate odi for pacho kwinti sa ampa oni amane de wayi subi na eya nokre edimu papa ya eno de eya nokre ne atem nokre da wa ye nto sabe to yate obi ko gi ade wo sunsum nipa wa mane ma wade a esombo to yate ade asombo ade ka ho ane ma bedane maame ho te sen erade nka no erade ntu anamonsi abusua ye bre na ye bre ye di adwen de chia be hwe asu frawo nyame ya dom ochena ya spiritual bath brade bra be dware bi wo dware wi mama wadu homa sra isu obi obedware wi ocha mama na duham no de asra 2022 yi wo ye boot for boot wo di sia ye betwa erade nka obi bia no ntuto bibia na monsi menua ba mama ye ho enhira papa ye ho ntutu anamonsi ye wate erade emfa umfira adum enko adum odi papa choli enjoy say every day obenya ejuma interview bi obekọ no
Obekwa na de papa nua be mo bi afre na otimi frɛ na one ne kasa na opeke ne ko pe obekwa interview ne yemfa no ya ba ifo reporter ntino saa no so opesunsum ni pe bi akira kwan opeprekese na wapenim tree na wahye na wodi adware opeprekese na wapenim tree aka ho na wahye na wodi adware na ne matimi ayeden wo prekese be pato wo prekese so a prekese original ni we your original anza de ote no original nkasa we medi ko postum nua ba mama prekese original nkasa otwitwa di adware di aburosko to abayifo no Oduma bay foja the warrior prophet Gideon for yes ye do no ye nyana kria se ko the warrior prophet utuni to say wo ko abo say wuchiri ne kwa wutai no kwai onu dia wo say da ba na ni mo nyam fo no ba na wo sinso wo sa no wo abofo ni na ka chire no what is so kokro na chuma what is so kokro na say ade what is so kokro na ni emwe ade akra na wo hwehwe ade na ma to ba ya prophet Gideon for yes ye do no the warrior prophet so kokro sanemme to me na sanemme ade ya chuma bo na ma eti ba ma bia na chipini no na mo nenya resa nenya kwentuo nenya juma pa nenya warepa na mpumtuo mra eni bagi kasa ya dro that's when you dro to me beneti nyami to me oh meneti oh koko ujibini wana woni etiamu etiakika fue munkama nuntum wamra muwasi na so koko na mo Where